busa se e be ja ho fato in fact e drum be me wani de ana eden ya me ne kwani drum be me wani di ya na eden na ni nyina no se wo de kɔ ene abefo ye ne ye time na wo hetetefo na difference ne so we kura ye kan obi te ba bi kura ka je mo pa de ofoso me ka se oba bi ja me ya tama na mo wi ase no na me ye bibia na enye yi na chese atale na me sha na oba no me ne to na opepa me hye edi kotwa na ne so sasrasa oba ka se won pewo a ya na eden chese okwa na okopem na de ye ne se eduru me bia ne na mavoyi se won oba bi ti wo pa na oba no do wonimu ne sesebe ekwa keto abi se mu jaya na wo ka na onvia wonim se ebi han eko han oba na edi kotwa sa oba na ni so eni ni twitwa pictures ade efefe de bia me ka sa se mu se onipa da sani a wo ye bema se nyame ya adom na wonya wo ba na okuta sa features ni nya bia ofosu wadi abe oba bi wo a ne ho ofe owo suban oba bi wo a odi na ho ofachi enti omuade sa no mani nyina gina wo a enne wo oba a wo su tie ye ni ye de yensa bonkum anensa we ne airport mema no wo su a oba a wo tie no e de na so wo betima nya ochefa awom awode na ye kan oba bi sabe ya kasi okuta ugly face kakra na no na abrochi aka se bi se aboa kwakuo sabe mpredwasa wo so mfa mumupire no ye kan ye oba bi ho no fosuo se ye kasi ye kasuban a suban nkrobata no doso won wi wonya ni nyina oba bi buade ne ho ofe oba bi wonya fe omuade eno so ho eno nti ana onumtufo kodwo fosu ka asem bi wose mekwa akofa sebe de ye ma sebo abobrofo mhye ne mefa de nani atepreko eduru bi asa no ma no so ho ba de pesa meka nyina ne se ade ye fre ne suban no utwu mutan wonya ni nyina nkosi oba bi won fe obuni nyense onom obuni kunu but o carries uja ne fia wan wi baba na ofi ahye o de ade siso a na akohye dem oba bi won fe anso seven prejudice san ahudi ase ye die ho ni onim se wadi first okay ni kunu kwa adwuma ti de open na de wo ye san no mani nyina wo ye ba ma unya ni nyina easy unya ni nyina pepepe da na wo ye oba nso a sebe san no ma no unim se san no ma wo ni nyina metimi ye but ba bu auto si ye ni pa ide abeka ya brabon okay but then ye kan se eye se wo ho ofa seven prejudice sua no ma bi eka ho ma bi nim so o mo ho ofe enu nti no ompe bibia aye aka na ho ofe no ho ofoso de bi on de ne de ane se me de me ho ofe yi de wo yo bema na obama kwam na obeya yoyora me ede me kaseti ya me kwa akina nkwa menya bi ye ni mo ba bi won ma se enu na me hwa bi me mpese me bodi oba bi wa ware ba de wo oja wade ne wo kina wo benya bi chesade bi a mema pe bi wo bi but eno so edumre bi a yenka hu se wo ye oba na ho ofe na etesa wo kɔ a wo gya no anya bi a eno so sabe mpredwa to ma de ye pese ye kan nyina ne se wo ye bema edumre bi ampa ye nwa ma obi ho no ma sabe mpredwa sa oba wa kofa no sabe o ahemfuchiri bi de bi achi oba de metima kasefun bi anim edumre bi oba wa kofa no sabe eno ma nkoyie nanso mo na mo kɔ na brabo no ekoyie no sie nyanto boase trase ne nya atwen honhom a oba bi timi dwudwa ma otimi ka se mi ampa amini oba mi kofa ne sabe sei ya besre subana sam ne de madika aka se ye ka se ye ukom se wo ba subani nyina wo betimi adan aye ni nyina oboa okay maybe atoshi wo ba bi emo yemfa futuo ema obi biara se wo ho ofe se wo ho nye fe suban ye nsu anwie enti mema no so no ye hwe awon fe de ye unya bi ye nanso ye ka se ye de no nkwa so na ekwa bi so no sabi ye ka ta be pai enti ye hwe yie na no so ye kwa yankoto amrem me fi se ye sa eno so beboa me da se ofosu abrotia